Yo. Mammy patience, who free, ne? Fisansi Buntefu. The crime of her meant it. Buntefu. Sassy Buntefu. Sassy Buntefu. Okay. Abaya, Asem Mpe Nipa, what to me, hey? I'm ready to call. My friend Mr. Usu and a bahasi. The dinner so would this on. Me patcho debi. Okay, patience Usu in Tinamaka. Patcho debi, Nimidi. Yo. Me patcho, the attorney say, Fancy bear in fee and me whom papa friend Mr. Usu. Na me who no, and Ukraine na me a bleffo. Na me ne bema na neti. E dan ba akum. Na me ne bema na tina se enhwe no ensi. Na me na wo mienu. Ntina onhwe me. Ntina me konsu pa me bre is like me jama for no maton ne. I will kru beso. Eye ebu akwa ma akru. Ahona na ate. Good. Nti me ko eye ewo kra e fe no ahwerewa. Na me ko hia man no kra nim ni me ka me problem nyina ye den e kire no se na me ye den me fem na empo enam because of the beman die minti ama afa to me ne me masem nti so wo be boa me dia eni me ni problem so sa be ma no oware o me pacho de bi yo na motem prate pacho ono wo yi pacho yo mi no kama koi nti me ka twa no so ka che me so owoyere na emum obefa me ayeden ahwe me because onu mpo no kwa na kwa me pa jose ono betan no ahwe wo ana obehwe wo kwa aha ono me betina kwa kra de hwede sa ono me betina no lunches for free in US metiase ene netinai ti asa ekwa animu fancy enya be eni be 1 month impu ena papa yi ka hwe me se wafa ma bebre sabi owo yere so eya na ema ne di ne hwamo nti se ne ebe ya me magina di ne nti ti se ye ya ade bi asabi ebe ma mene no asetena no ye me di ye hu ade agina yo ti mam bisa ne se ekwan beeso na o kire me se opese ye blood covenant na me o sa ade ne die no kra ni menye bi da ena menim kwan so amefa so a moja pam no mo ye no yo enti ono wo kokode ena na meso mo ma akuru enti bra ye bekwa yie no de pania ni free kokode ehia me wo ahwerewa enti anadwo no ena oye se yenye ade no enti o ma me de pania no wo mi nsa hasi ena no so de wo ne nsa ena obo ne dina yemiama moja bae no ka che me se apart from ne yere akos enne me akua onfa yachi na se mu mposo ofa yachi a wowu anasa dam emla yemu ba ko so nji wowu na betete ye ne ono wontem pacha no na onye wo ho ade me pacha de na motem prate pacha yo nti oka asa no na me se ne sa ade amati nti wie no bi atafre moja no ene ye status yi tu ana muntina ma odo na meme wo no abedi my side because me don if me chese me fa na ye mi bibia if me tu no me ni ma me ni papa ntin me fa na ye ma me e de ni ye me busuani oto ni busuan me dem oni mi se busuan no sabi me ye de hye de bet ye mfa me nye hwe bet onu mum beso me mu se o de me be ye ni nia bo de me ni bibia nti sana na me ne ye den etie eti atete hwa na boy na me ne wo ye no me ye se da bi sata me na me te boy ne dem boy na me ne wu mi no na me te ne dem bet na da so ne wo ho me pacha na me ni ne obeta se miniska me de be ha dan enti wa kan dem ho me pacha na me te dem ho na be ma no so wo hene na be ma no so wo dem ho bi okay enti na chese sabre no akoye double game bi na wo bo me pacho de bi na me ni nhia ayo na me ni nhia ayo na me ne me kunu dada ne de enhia be ma dada no me pacho na me ni nhia yo
enti baby ani etena say ye problem na me ye say ne say de won pedanya den emma me na me metinem no ye say dan na me pa obe ha dan na ye den ama me ti ono ne be ha dan no ne ye ben baby etina obe ha dan no tina obe ma ne maniska no akoda edan dada na ye ha na me mitu yi no mani nyina ba baby amete no na wono no abeda ho do okoda ha anopa no abre enkraniska no mu di ko school nti eho no edan no tam no so ye no na aka 2 months e no say move ba baby a o han edan no ti ni nyina no menini mienu nyina na wo the same room, the same bed. No, na me da the same room different beds. No, akonya ono me na me da akonya no no so da empaso yo. Enti etoko so a tiase na onhwe me no ma miska ne ade ne nti ema dako ase na me tu dem ho na me ko hu se ska hye envipum e na me tamiska no ti me tamiska na me bo papa ya mane se na ma ko hu se hye kwaku mensa akonya enche e na papa ya ka che me se me na me feska no koma me wo fanto ho be na papa pese me ne boy ne ntam ye den e separate na ko no ni nya kwan ye den e ware me pa twan etiema me ko me wo fa ho na mko ka che me wo fa sa ware ne nya ware a me ware bi minti me ne boy na me na wo ne ntine be na me wo fa se me na me se me ware bi me de ontimi mfo so boy ne se onsum me vi se me na me se me nyeden me ware eti wo friend papa ji fon no pa na ka che ne se baby amete ne se bo ma ahwa ma manja boy na boy ni bekumi ayeden ato atwene sa se me wo fa ena papa ji funa oni mo fa ayeden e kasae nti akwatena asen na mo fa aye se me se me ware bi me de wontimi mfo so because me na mentimi gya ho na me nsimi ahyehye me yeden efa ena omugya ye kwan na ase yeden ye koye ti ekwa ni 2 months pepepe ena boy no kramis wo kosirim akoye mesi adwuma na mbisa ne se na da ben wo beba na oso andi wonim sami wa ise na boy no ko o traboda like o tu kwan amanfo enkonto ya be ni wo tu bi enti okoye no fa se di be 3 weeks ena o frame me say wo se me pe WhatsApp phone na se wa traboda na mbisa na de na wo no obaati wo na wo ko ba bi na se bi me no won kra na won kra me wo so koye mesi adwuma na watimi ayeden atraboda ono so won de okọ nti sempe wasafun to hiame a no ne mayeden akasa ena eno te kodai nti me ni papa okọ na kwan adem ama won be me okay me pa twan nti okọ ye no from day one de na se papa me na me kono ho adwafo eho na no wasi ni fie kurum adwafo kontase se passe you no da adwafo yo me na mkwebu ama kwaje na nyoma na mabesi na me sade nyoma na yeden eko nti atwere tore bi oba ho a no timi yeden eda na ebia utimi eda bi ha oda ade achi a na okọ me no adwane ma ne bedi enna se fa ade achi no ko na ese kwa na ya ware ya no me pa twan eti lockdown ni mu no okra me se okọ ni kurum eye ahrewa eye papa na mka chenso okay no se na danfo bi agi machine miensa ama no nti opese ode koye ala galamsi ewo ahrewa ho na mka chenso yu nti da ko na meso metu na me yese de bi zimi aho kire ne tie no nkura mienu ka me ho papa isusu okoye no ase adwuma a oye no enhye dan ko bete oho no onya bia ode maneme e ma me ne nkura ndie den edididi ti meso so metu na mo na meso mako isanse na meso mako pa adwuma ye nyame ncha de sa na me wo fa so abie site ya o mko modidi so kura ya den asa ti me kwa na mko so kire me wo fa na me ka kire me wo fa so wo fa mesrew ebe ya pebe bi mame na be me na adwa na agya me ne nkura no na yesenka me mfa enye de alala good na mo fa kutwa baabi o ma na ire ni kutwa baabi ye de e mame to o twa mame na mko fa papai na me se agya we de nyame abie kwan se ni se na mo fa de ama me ntie ne sa de ya fidie no bra nkoye e no so kofa na dan fufuru kuma se baaye me wa abusuon me wonua mo bete na mo do na me wo ma papa ni ntino ma amfa busuani me fa papai na me ni nyina be ye adwuma no ya ye adwuma no se site no fa se ye too good no na nka me fa nsen ka me mu na nka me ye adwuma site na good ipa chwanti na nka so nka chembe fu ana 3
but me catch you me say there be papa no me do no e na me do no nti me do no do ne hu nipa bia nti ye nche ne pe na asem fa na asem nye de enko te ye adwuma na be 1 year e na onye adwuma e wo go so ti onye adwuma no kacha me say akua me nya adwuma o na yesi go so me ko aka na me se me manenko because me echi na me site me jai man me jai share nsa fi say me man be ye ona na me ye adwuma wo school nti ono no ko ba de benya na bia wo de me de ayeden abre me say akua de wunya ayenyi na maje fi say nyame ne ko base wo but first ni begin me na na ko be echi na me ni nko bim na me ye adwuma wo school na o se wo nya adwuma wo go so na me see you eti onye adwuma no no ya se opese obetina me ho na oye reheza omodwuma no kese pa o bibi bread ewo ahaya ntu opese oye reheza ewo eho to onya 2 weeks the 2 weeks na mbe kuma sam beja ne kwan ena okoye nti okoye ne be 4 months say ko be 4 months na me ka kire ne say ka me pese me behwe ba bia oye adwuma because onu obati me ni ba bia we dey oye adwuma ena okache mse minya botena time ne so a obema ma yeden aba etime so sa time so no afrema ka ache me se bibi wura ne se timi a otie ne ma ne be ha no enti won pe wo ba ne hojo nanka onu anya ne ho ade enye den e man papa ne bo mama ne ena me yes working to aka se me fa me ho hye yehu asum ni mu enti ma me de me ho hye yehu asum na me no mu ya adesua ye ono kura na wo ka ho na ya adesua enti Mr. T se me ekọ yehu ano ti emu hona na o ma kwan se metimi aba kuro no so abehwe bebe oye adwon na emum odem ba chia se ne wo faase nka chen se senti oso adi kan ka akire me se adwuma wura ne se unyo ba fa ne che ne di nti ade me kọ chia se o faase na ne bufuye no se se me ma kwan e ma ne fa me chia se wo faase de ne minjai ba man tie na asem no obeka no e na me fa me bag e na me de call go so ti me kwa no kwa no de me chia so wo faase because na me pese me di save no for na dwuma ni nti ti wo de me chia ai e ma obi agi mitum ofa faase ti baby a wose me ono no na ono ni obi o se o masafo ne nyono kwa na ne da ono obi na na ye den eda but na ma me ne baba aku bi oyo ba na ono kwa na da nti sister ne ye say anka o ma me na ni nchen ena papa ne si da bi na me bia sister no ko bisa me questions na mama na sister na ko nse ne bibi e den ene me nti nkra no mo chekere pa no me nkoda ba ako nchen ena o ma me koda ba ako nchen ti me koda ho no na ase nkomodidie ma de sometimes ye di nkomo ti nkomodidie mu na ase ge na me koda na nchen no ase nkomodidie me ye na me say ese de me wo fa de ese oba wa ye kamu ese mu wo fa ba na ase mu wo fa wo ba bia ni ade bi ndi ono ba ge ni ya tum say one guy ene papai akura bi e fe ne shela na shela no ena papa no ede ana konu krom edna konu krom say anka okosere ne nsa okosere na ware na esige ni islim ni nti omompene mo ne shela ne nyeden enye to kan na msesa okay ene me soso menye papa no wo faase kai ena me so me kan sa baka de kuma se dream gen eti ho me ba en me bufu papa yi me baby sano papa ne kan se nye no kre ena me gi ni die fi se wudo obi a do betim di ugini di na me gi ni die na me koye ti me koye no be 2 weeks time wo san ba kuma se ana san ba kuma se be 2 weeks time na papa yi frɛ me akuya oba gos no komo be na woni ni paso mesidie ena mesime ma kan hwe no nso nim se ba me ne ntɛm a nukure bia mintimi fancy no me ho popo ma me ka nukure den e kire no no se akuya me bisa de to so mi no e de roda ena me se me ka che na so nya me wofa no se so agi wani so na me se se ena o se so am ye yimedi na me preko pesa yentimi nyu adi sa de na ma ya ye no ma ye bi boni bia ena eno
adwon no frɛ me papa no ka papa say na papa otakwa ye adwuma no say patience am ye yimedi na me say ma me ye nyinadi o say me ye nyinadi na ye so onye je say enche ombe mana ye den abekuma ase na me so okay ene me so me ntina ho me ye nyi papa na di se me nkwa kora na me beto ho ama papa no enti e ma me sa Africa papa broke me lie e ma me sa Africa e ko ma me ne ba na adwuma mu ono no wo go so dwom ya otun sam na me koye na me sister Heli misrew se miminti e na se me moyi papa na dia misremu mo fa ne fon so anya den enche no na ndem mo ma ne nya adwuma no ono na didi mem bidie machini menimini obi enti se mo ma papa no ensa ebo na no adwane bo na me so me nsa no adwane ayede abome no was man pay me misa for the last time odi ane papa na me se me wofa no was man pay kan kre odi ane me se me wofa eno se unyini se papa obi bi no to kan na me se na yeden na oti no no ne ye se shila no ono so chichire pano na papa na ne manager na because of say papa ne manager ne nti one get no relationship ne nti ne get ni bu adwom ofo no okaso mo ni bahad enti enye mimi mum ne ma wo mu hu se bia ma be ka che adwom ofo se bia enye me wofa no no na emom shila ne na yeye emma we mu nyina elikiye fi se wo mu flash la no mu de phone two speaker na shila ne ma wo mu hu se papa ni bibi ne shila no ene ma we ne ba na emu foto ne de free me to ana sister na yesa men kan okre ena me kan okre chen se we bisa me amementi ene me kan okre me bibi ene papa no to ofle papa ena sister ndi misie to papa no be hu mani mu wa so minim se we nti na afre me a kama ma no kra ni me ne da me bo mani na misu ejanya aba ne santi se frame we ya me ni problem eno kan ti me kan na sister na ye say to ka kire papa say on hwe dan no ho posters na ebobo ho no omo mpa assemblyman yo eno omo mpa MP eye kwase ebo bi enipa bi abu nipa bi ena ama omo tetante so wa asem papa bi a on kan kire me na menye den menko ene on fa menko adwuma papa so on fa menko adwuma mu ne fa menko junti anadwo no men sanfro ka amre kumase min sister nso obe kumase min sister na me sister mabetu eja wa hankwa de menye den menko me de me yeden meda no nso ma me nkunta na adwona na me sa afro ka na me sa ba kumase timitika mo kwa kwansi me hu sa papa yi ege no afre me shilana afre me asem yem ho nso so no papa na shilana jeme number ewo wo mu baako adwuma mu ofo boys no ho afre me ko na me se papa ka se no wo fa ase no mintina e ma ekwan beda ho mo jeje me numbers se papa no fa asem de na se kwan da ho se o se aha enti ba ko je me number na shila no be kirem se sister P on so frame sister P nye se bia papa no me na maji no na emum papa ne ka kire me se oni babema eti me wo babema ma no na se me wo babema ma na obeje prot asifie ama me na odi atome papa ni so peso eden o ware me eda koto me so wa mu nyina eden enim so peso eden o wa ntimi kra me ti so de wa be chia me wo fa ase no me yo ba me di ne hu ya o se di ntina wo de oba kama se di na ba be chia adwuma mu so wo fa ase abra wo ye obibi ena no ti kodai ti me ba ya papa na ma me koye no free go so esam ho no koye no me ti kam na shela na frɛ me yes wa ba go so na me se ho na bo wa mane o se agya na bo mamane na me se na wo sabe bo wa mane se ma ba ha sama ma adwuma mu ho na imo mo sabe bo wa mane se ma ba ha no o pa kire sen minim de mu mienu mo hwehwa den afri mi ho kwansi na papa ifrɛ me hwan na ehu se wa ba go so na me se na nye wa na abo ge na mane o so ne me problem no kate ko no na me dem be kumase ti me ba kumase no satam esanse bonte fo mo hema o ye me se wa nti ne ye na ayi ti me hu an se papa ye den e frɛ me na again di kan frame na again so ne papa na kasa ka che papa ne se mo wonya me sa na obi ana obi atena akwa ni mu se die eni kwan se utwiti ne sa oyo oba enti panecho enti gain mom ne ma papa no esa frame pa me chew se wontwa bibia so na ko nsa ne me ntena senia yeti no ena eno ti kodae nti meneno ewo hwa se ne obekuma se
edi eyi a obekumase ne no kra nim ne di busome so a obekumase o mane me all right enti me wo hosa na ofre me say asorofo no afre ne say ohia enti me kra me na me so ebi mu ma post e wa asore enti ne ye den kone koti enti okra na chese me ho asem ena aba beto asafo nanim ti we no say asafo na afre no na asafo na ate say ne bibi ye den eneme enti sa asorofo ne frɛ me a for the sake of na dwuma enti me nka ncho so di no kra manipa na me twantro ewo Yehowa nim nti de be ne se me ka no kra no na de bi se ayede esi na mbo ma na ka no kra ntempa na me ka twa mu se mi bibi eden eno no mbi sa me se no mate se bibi se ayede epiem se bia me bibi no fa nkosi amja fa ne na sefo ne no soso ekosi se me ka twa mu se ni nyina na kra no kra to mo frɛ papa yi beta ho ne de besinne minima samu a o mo ka kire papa no be mi bisa aso fa asem o mo ka kire me se o mo ka kire papa no se papa ne mla fi na site na me ofa de ma me na me ne koye asu adwuma no ya waji mesi ho a wan ware me no wo bu me kwasenti o meja me kwan na afeso so no dila wa dile me no eno so no o meja onsumu me no on de onkoje ne yere no ensa no no nsan wale wo ba no fi so mo no mu ni sabe na yere dada no wa free system no mu ana bi pa cho no ba nde ne nsan abre no okay ti onkoje ne yere ne yeden ensa no na anya saade a omo ma ne nware me fi so mu nim kwan a e fa so ma oba ne de nsan ne yeden e baaye nti won san kwaje oba ne yeden ensa nti u ka che me ka che o se so mo so kwaje oba ne nsan na san ne betimi asewu for wo mbesan age watum di a ene kwane kwaje oba ne nsan na emfa sundwe nye den emla ena me kan sa che na ka che me so oba ne de wo nwale ne ne enwale ne china nti no ubeko wo ukra wa company fo no oba ne so onye den onware biem ena me so aka ne sa ma yede mate etita ma omu tu ni sen ye no me wo no frɛ me sɛ ye tu na sen me kra ne ha me ti me kra ne mintimi mfrɛ no o frɛ me kra ne mintimi mpeke na me sɛ a na me nim sɛ tu de e bia asɔre ne betu asen bet na me nim sɛ wadwuma nso betimi asa ye den abo bet all the same ye asotwe bi na e bia ye de ye den ye de ma o sɛ ne ye bia obɛsen free e bia enwuma bi mu nti ema na on frɛ me frɛ no so a na wotete ma me na I say me hu ye nehi ehi die besi nne kura no me hu gusu ye nehi eti me ya na me frɛ no saa time so be ka say na mafa yefuno nti me ka che ne say me pese mi no asende me 5 million no ka che me say me nkuyi nti o ma me 5 million no e be o no expect say nka me ko hospital me so misuro ndimendimi anko na mkoto edru mkoto edru no me no me na say moja to me all right e ma me kra me frɛ no ka che ne say papa moja to na ye de etumi mo ne send me 5 million ebiem mpacho ebiem ya say me fa nko hospital etu ode ma me no ma fa nko be me ko toto drug store enro e na me no me ti moja ni twai ti fa say di be tama ye be komi wo fa ho amo makoka asem no amo hu ye mbasa basa me di kan so aka ache ne say ever since am ye we ni we no me menses aloko me nima de kurenti ama na basa enti no me pese ye tu ho na mama me ko no ho e wo goso ti me ko goso na e ho na me ko e na okobo mi a wo ka amachi me ko ho na de kurenti ada ma usually obi a wo lusu na taka
and to kwabie mu no de oluso neka Tyson okoka akwabi no and no oluso fighter will win yini bia wanka enti sa waka wode ana chese na oluso ana se na oluso dia ada no waka me pa cho de tie ni say me ko so bone so obeka me pa cho me koye no nkwa no nim se me ba ho na me nim ko so me fe ne ka se mba ho a ho no ko wasizi me ho na me ana me koye me ko ho ti me koye me bom no kra nim ni obie me na me wura na me tena na me ka chen se we eja ono nkwa na ho me pa cho an na me se eja no mama kunya no se ekwan so na mbo mama ne ti me bo mama na me wie na me ka chen se eja me sro me ye we ni wie ye no me nya me menses enti because wo me epe ho asem ye den eka afesu emoja na de na ye no so no epese wo me epe ho asem ye den eka ti de mo no fi na no ba ye ne se emoja na de na baby apese wo de me kubia my ready fa me ko ena me sesa ti me yan ka jan se ja ka de ba ko epese wo ye ma me na de na se me ye bi ache me fa no kure bi ansi e wa hasi no se de ba adi de me pese me ye man me de me pese wo ye no me nka na me se me pese oni me have sex ba ko na o se ndi o sere me wuntimi na me se eja e ko be 4 months or 5 months on fa ho nka me da me nya bi da ntimi pese me no ye saade no se ndi wanye de ontimi be sa atam case ne ba ye no na medical akwa akoho ba ko ama woni me ahia ennem bet na me nim so ni me hia nem ni den ka bibia to aye den atwa bet na me nim so ni me hia na ma wi asa aye den apamo me nti achi na me san ko ye na se ja me ko second one odi ama me ntim nim se we ni me kwa bia obema me kwan na ma aye den aye saade no eti me ko e wa ama me kwan na me sorry ti me so asema me ye na me ti wona me ye se na o se kwa wi akọ na me sa de bi nkasasa na me be ma ha dan e ma me obema na me mpamu nti se wa ha dan esiesie na se ma ba ha ni kwan se o ye den opamu me na okra na opo bi apam na nkenye den nkenye me eno o se mi mpie nti mi pie koe na me mistake am gini pedi fast ne se shila no oka chem se nyem bibia ko no ni medi nkomo se nyem bibia nti no ne me ye den ekasa eti ma me ko papa no ne shila no efie ben ena o madwuma papa no so ne ge na adwuma sa ye den e ben ti ma me ko shila adwuma mu ho ti me ko shila adwuma na me se shila to no sister P waba na ba wa hu nipa ena me so ho kra na me fie den eba na me pese ne nka meda enso eja mpese meda afesu ska me de ba ye na esu ati go so kwan nti me se ne ko mam binya den enso so na me mfa nko ena ga ne so sister P de enya gina ha na me nkwa ejo na me nkwa gisika ne binya den emrew ena me ko te baby ena ga ne nkwa ba nti kwansi na ga ne ba no se sister P ofase me nyi manumfri na semu nti ti so woko na me susu nka chense da ene maka se meda papa na nchende no kura nim meda yes nti because wa ma me lolo fe na anya de se metimi aye den akọ nti ti se da na me ye den meda na da no kura makochinchina di asame na me se me ba papa no ho na eja masabe su a chene se obaje me a ti me ye se me ba musa ga ni di America ga ne ko papa no nti me ba na ga ne sa dan ni ko papa no ti Mr. Usu enti mu sa ga ni di America no sa ya den eko ena me ti ono du fie ho na me so medu papa no eje usu empuma achi ti dem ti ya ne se eje usu lock gate na ga ne be mani nwulam na se se enti ena mo ma menye den enwulam ti wona me pie ba enti pie ba ye no na ga ne gina na me se wa ya ade ne no kura ni me da me se me fa no kura bi ansi nso bu wan ka se me ye ga na me ka chen se wi pa bonini na sa wona papa no twempena wona eje usu twempena ena enti me ba ye no wasa age me feso na chese mu di me ho fewo ena papa no ka che eje usu ka che shela nsa shela no nkofi ena shela se fie ne ben o mo ben ena shela no ekofie timi jona me kasa no se na saade a me so me wa atenka me so me yoba enti na saade a wa me yi apam na mfi me so dia me so nya de se me kone akochina ena papa di America ena papa nso hwi wan kase petin so obo me pa
Obume. If you also na me ni ho, e man kwa na wo ho. Obume nti obume no, e na me friends na me bu ni dua. Se me nya ne hwe, ene nti sa woni ge no, mu obibi ye kura na ni kwan se, mu di me ho few sa. Ene so aye sa de na me friends na me de me di bu ni dua. Ti me bu dua no mbe se, ai go so hene be chu dua na me so me kura ma ready. Onti me be dua. Ena me ye na me kwenti me kwa na me sa to again woni fio na me se hyilawa ya ade wate na sa me nim se dadada nyina na woni papa ne ye den etwempena na office woni papa ne twempena de be ntina me baaye e wo se wudi me hu fio ka chem so ka che papa ne se na so okra na o ka che papa ne se mo ma me na ho o ma me nkokọ so wo ba no woni ma ye se de muna enti wo na akọ kire papa ne se mo ma me nya den na ho enti ma me bi container si papa yi enfichi da chi ma me panyini tinu nyina ye dwene Hona mamra ka chem se maame ade na mechie mu kire maame no se na sa baaya na ne betwam no de bi obeda sole ne mpena ne papa yi ne de nti na wokoka wa asema ayeden a che na mase minim se nya ne bi bia ayeden eno no so obeda sole de bia na se kro maame yam hye mi wada sole ba oba na me yam hye mi ti maame kan na mimu mani abele na medem do ga maame na mko ga ni fi ti me ko ga ni fi no ho so me ko bo ga ni dua se o ma papa ni yi 10 pesos se papa nso onya adwuma nti wonti me nhwe me boa ma boa ni nyina chi no wa boa me so ma boa no o se onya adwuma nti wonti me nhwe me na so yi skama o de to adwane didi a na me buo ni dua ti me buo ni dua na me yesa me ekọ na ga na asa ko pe obi e ma ne be ka kire me se me na ni dua no gan de nka me ni ni asem be de ya me ya ne se woni ni pa no wo bibiye na wo se be di me ho few aka chen se o ko ho akwa jiska bremedia na chese wo hye mani bre so na se wo hye mani bre etimiye na me boni dua no ma me dane dua na sama again be kan nipa wo hye me ma ne suma busua so no ubeku na to atwene ene wanya na msesa ne da esu die misum bi papa na me sida ma blood eso na eja obeye ne den ena me koye umujaa me kwana me yeden me koye nti papa jawusu no efun ga no fun ne papa yeslemuni na ne papa ni ho ena papa ne frame e fresi ga no fun so to fresi fun no so no ena papa no pa me cho se me na ni dua na nka asem bia fa na asem ko ti wo frɛ nya na papa yisu frɛ ga no esim na me peke ko no ti me peke ko na me change me voice sem ne na kasa ti de memeti ye ne so wo koda tepa na mi na ni dua na o mama me nko mfa ho ena okoye ti me ko nipa na obepa a choma me da na dua ne nipa no e police ni no ma miska se ti me papa na bom na ase my odimiti boardem nti ase ama mitie me nti be yesa me nkoye police case na me maye mechi papa no ko onu so police no she police atare ena me yeden me koye ti me du ho no no mama me omutwitwa me pictures kra na moja no na up to now kra moja no eda so kana o ka me moja nda so yeden eda ho nti omama me police hospital report no me de ko na je se do ba san ni mpo no ye ji miska kesi ye mfa nse be 300 me so me ko me hu sika nyira yeden asa tina se de me se modie onu kra me pese mo be chi no be ase ya obi ne ma me be yes ade ti me da go so hospital na se uko ba bia akohia wunya me ti me ko doctor ba ako me ko o mama me so mama me ya enti me da hospital ho na police doctor ba ko me ko tu na me hu skasa na doctor na yese ne sa ade a me hu skasa nti o mo so montimi yese bibia e computer we ya wo transfer nti wontimi hwem nti mo oba ya ade de abom nti o wo me mpane no no asa ma me okoto mot e de bre me na me numye ti me num wie na o se na sa ade a empa bia ni hanti ba bia de ayarefo na to no me nkona me nkoda bed ba akoso tume bia nkata me ho mintimi na me ti me ni am yesem be Africa na afi na abo one mintimi na ntontom areme matale nyina yesefom ti ahomachi na doctor no ma miska no Asem Mpe ebe ya wodie kokuma ase na bia ho aye na menie bibia ha wode be cover ho intiko na me fruka na me be kumase ti be kumase mo hosa na me wo fa frame me se eje wusu se wa bafie na
o de me be hye ebusua ne nsa na me sesa na eje wusu aka menini ni asem on de ofa so aka ne saa meba enipa be ye bi ne mum wa me ye ni nyina de me de me nkwa ne me ho ebebo afode ma no no se wanhu mu bia na se na wo so me de me bra mabusuafo a menya asem bia aka nti na saa de a ofa nyame ya aduma meba ti Saturday no na me koe ti me koe na yetena ase na so me koe medical ka che mo fa se ade na me ye no me testi ni bi da so nti o fa ntu nani to mutena ase ade mo ye ni se na mo fa di kan de ye den atu nani na mo fa yes no mu nyina yes na papa yes so wo sese ya mehwe no wo me hwe ne wie a meje me ba eno mu nyina da ase ena asa asem no kra na omo de ba na asa asem no asa akoye bibibi ena mo fa because mo fa ne penasem nti ye koya asem mo fa kan ne se papa die me penasem nti mi hu ti mi kra men kwasa akra ne ba kire me no ya wona ne ye adwuma no funso bia ni ne ho nti no minnim nti se ne se wablewa ko otumufo no ye da na ase no mo da o mu nyina ase nti o mo da na so no ka che me so ohia me ene me wofa ene me sister ene ono ni nua ma onu mu ye den e baaye nti ye tena ase no ka che me so wo de meka no de meka 42 neska nyina ye 62 but men say 22 na aka ne de eja me kobo so a on ka hwenti mfa say 42 no abre me mu 195 be 1 month fa say 1 month ko be 2 months nti 20 na aka no wakwaje bosia edeba nti enie na mo fa ka che ne se o da bi ebe ya anka oma ska no ka oma ne wona nka eja nka omfanye echu so wonya adwuma ko omfanye adwuma mka che mo fa se ofa me kura no ofra me ka so de 19 na eba na me baketwa na nya problem ti me ka che ne se be ya oma me mu 5 million na se ne wonya adwuma ne nsanko na no ntino omfa de aka ne nya adwuma nti se bi kura no de adwuma na watwi bi na so obra me 50 cedi bi kura ma me de to adwuma ne dia eye me kan papa ne se da odimi sika be because no asigina ye bi se ohia me no ohia me hwe so to this kana be dey ebe mame no de mam na meji no sadu yesu ma me wofa ene da na sina ma wofa so waka ne saade a mate ti akra ne ye ba no yime koja no kwan no problem bia ni me ne ntem oh ani me di nkomo all right ena wo fro car to akwa ye no se na fro car ni bi na nko na wo ye de na me so onse me ma me na ebe ye adwuma no ye koda ne ho no e wo se me kwachia ma me even wumpo e wo se wo kwachia ma me ne fi se wo de ne den ama e 1 year e se me no e wo se nko bete ko so ma me ne papa wiye no on na atete me abepem sa me nti wo se nka wo tebe na me so omuye ifo SD for ntino tama me from wo se nko mbetena asem no mo wa asole dem nti mo ba bia enyeyi nti abusua na ne kan asem no nti on de ontimi nya den enko no niska na wo yese wo kɔ hɔ a ontimi hwɛ me ma me saa enye den enkɔkwa nyam see you enum jana kwanam ko nti one friend me nti Sunday na me friend na bisa se Mr. Usunawe eno wo se me webu ko na me ko na me so kra ka che me se aka me ba me mfo be na me fun na du na me pesen ka me hu eno wo se sesen wo pese me hu me sesen na me so pese me no di nkomo na wo se kan komo nko ade na nka ma me nko na me so me pese me no kasa no se de bi se ne no na me ye na me se wo koi na se me hu biem na se kwa ma wo emienu be fa mu ba ko a na ye ne den eno wo se sesenti ene me de meko no ndo ye de okoye eti okoye no da de e ma wre ho kra ne se me story anopa na se papa yi me hu ne kwa se bi me hu ne sa se ne a me hu mi nyame fi se papa yi chese papa yi kwa papa na timi yi nani on fa me ho evi me manimpu on fa obia ho biem apart from the wo no nkwa na wafa no ono nkwa ne nipa sese odwene no ho on fa me ho enya me hwe chese won fa me nya hwe eti that was any week ana me friend no ti me friend sa no wabekuma ase na wo so ka che mo ofa sese wabekuma ase wabeba me ho aba hwe se na me ho simi eden etie tu friend me no me friend wo no wanfa
kwansi na mu se wo frɛ me to wo frɛ me no na me na me se eja to e kra na ase akua manya 200 bio na me pese nka me de dey emma wo 2 million me pese me de ma na me se we de nya me nya den enhira na o sandis kan to sandis kan ase me ko na manya adwuma me de application bi e ko ma campaign adwuma bi eti se me firi ho a me de me ba wo ho aba ba hwe se no ne nkra no hotimi den etie na mesuo na so ko fa o best set e we adwafo baby a wo da ne den e wo no eti sa da no minim de ka me ko ayi nkare ti me ba na me du adwafo ne junction no so no be 4 kobo 5 afi na papa ni free ni fie o de e ba na je se baby aka se wo ko no e ho mum na wo ye den wo ba na emumu amesina nko baby a na me ka che se baby ogina no wonyina ho a na mehu no na me fa ono se de be wa fro ka na me fa ka ehia no wo ebu akwa fi se na mpese me yede me hu no timini ne di nkomo wie no na wo fro ka na wo ko go so ntimi okodu ye kra no me fe ne bisan se ja wakodu oyo se me pese me hu se wadu ha na woni me ni ho de bet still me dwene ne ho pese me hu se wadu ha ana wadu ha ni kutuku ana free ho me pacho kotokum so ne dey we afum oh bibi wo mbe dada me pese me start abla foforo me pese me starting da me se move come ni fi say nipa na me de mani tu no so no da aha ne minim wayi mi ama nte o pese wa aboto ade no ana we ade ne free ho yeah hold off mo ya be kan ho se say Mmrantehene no kwasem ye ba kope o mu se asimsia nya ewo mu no o me nka no kretesa de na o ye nyina se na nka mintimi ntete ho emfri ne ho se mojafra a woka no se ye de fa aduanim na be madi obadi na mojafra de a mintimi nkire mi ankasa particular watra se ebia me mawere obi twa me si da bi ni suru moja na me fa panie asem bi ho no ma no kwasem ma fa panie free se paase e de afoka adu ahwerewa e wa bra ahwerewa ton panie wo ho Mmrantehene menini hold on fire menini ni mojafra okay wose menina di mojafra bre kro na so wose masa akwakọ fampena e wa bra mojafra no so kan se menini mienu kan se ba ku firi ba ku achi a ada so obewu na so bodam bre kro na wose masa akwakọ fampena e wa bra menu odi mojafra ebesi de ayeyi no kwase meni aja so ne say obi fa sika pa wasi sika da samena me fa ya antonya mankume but na onu anu yi very well say wa fa sika no what they obaka meti asese woni ni mujafra eno ba say woni di mujafra mo de pane wo mo ho water free on so ta free me nyini say obey dai bi ni wo so anase na nisu bi na ebidi no na o kasa enti hong podie wo nyankopon no ansem efise omono ni hunu ba bia mojafra ni duabo na yese yenko dane ye nane e ma na nyeyi oba na so pese o chi bibi kakrem me pacho ma wasem ni titia why me pacho de Mr. Usu kan ama maba manu me hwe ni say minti me fan tonto ona o se o ka kire Mr. Kumba ko se me pese me gine boso enti na me pese me de sa asem ne yede eto no so me jombo so nko ba bia even sabi oba o ware no kwenti mi anyewa amoso na me mum na mbejo aboso but no why bet also onye me sada ma unkra mienu anya bi kra no me ko 30 me nya kra intimate mi sa se me ko pie me busuafo anim bet na me mpese anim guase be ka wonti hold of fire I'm planning for oba ni be me yasemi so uti mu ye pa mfumso bi aba oba ya fem be me so mfumso bi so e ba na fem me de oba se ne kura jaso a se ne kura oba ne kura jaso a no kwasimni oye ne mate se mad person also oba kanya se wono amanfo interview mo ye no duru ba bi na wa save duru ba bi na wa kind of kura chese frustration chese obeti ababa woni din se woni chese ne bibia wo ba bi nyina no o se wo number ka se mi ho kura wi no wo te wo voice kura na ye se wa sie nyankopon bon
nipa wakana kuma musem pa o enti frustration pa atete ya obe ya femu no na wo so wa for how mu if you say me fan say na mo ba yi so ba wo ba ho no o how ni nyina asase no ba wo ba ho no amwa kura say onimu a ka wo yi ma ani film kasabre megide se bia moda so te wo se eye papa ananye papa no ka moda so te wo o munhwe na wo sole nyina ya mpa sadia be ma no wa haidi eto wase o na mu ma chete sa ate sa mpa ye no ya adwene nka wa bre me so wa bre ate sa on te so wa bre ente sa akura wa bre che se ne te sa okay abaya wanu asi enti me pese wusi gina ya Asem Mpe Nipa mommoa me ma be me no yentoa ya setena so ana de wo kan de na chese mu bitimi aboto kura nka ya aboto ma nanka unya fa ho de mo na mu bu be se be ma po kura na de na wo se ompe obi me de nanka akoma pa na me de koe nanka me mpini ono kura so de akoma pa de hia wo o musa o hwe me de no credit wase tan wa ota wa chiri ko mfa no ba ma be se no de akwa no da minim se minyini enu beebia na mkita ankura se ne menwunya me man nti me pese hold on fire abrabo fufu na se anka o pese on neto so na enso me patcho de se enye yi a me patcho de bi fi se die bua na nka me hwehwe free ni ho no ama me da wase hold on fire pese sanke buo no be ba na nka ne ma be kɔ dadem pa de anka no be to so ono odeme akwa abusuan ko so be ma bia ni ho a ope wo ba obetimi de na kɔ na abusuanfo enim dar mo kɔ abusuanfo na wose bibi wo kotokum enti abusuanfo edito nanim wose ene obahwew mena I want to say asem o kan ne say na emu ba bia wote ne de oma ho but bia na ono be ba bo oma ka it ba wo mai oma enu kra de Mmrantehene me patcho adawro sesi ankasa no be taya mesi gina ye for so 1 week ni se adwendwen osumiem ma dadwen ho se wo se me ma move in life na me move in life ni nyina se abo a woni dua no edo nyame na na kra no so bi ma me ne papa wi mama survive me hinti sana wo se rejona je watu e kutuku na eshim se o se bibi amfim sa eshim patcho se bia test bi wona se you need test bia ka de mankese aba no ho mankese aba bia o me de test na me we abrewati ani timbodi ye pa o se de pregnancy test strip yo me de aja se boko kora mankese aba te ba bi bi me ho de mankese aba ne ka no yo abusafo abu odi ngodani a ye fa mpa ya abo afoforo so be me wo haide mpanyine se wotoso no tuo no be wuda koti a ono aso ano ho wan hye obre ka wo kodwa no kwa ibrontum aso abre ono obe wuda koti a wan haw enti bema oso wonka wasem bet wasma be kan sete sa wo abre aso nyanka ya kuraro na yes no am saying bi ho isia na nyame o sere keke se mo na so nka obekọ be ma we nka bibi chikam kaka minim on nka sai mu no be ma nka sa de moja no mpacho o ma sesa na se step ene le sesa teda so fa na ye sesa moja fra no de mus me patcho mo sesa se ya se moja na mo kata na ya withdraw ya ntimi withdraw man nyi se ono no me ya oso one me nya hwe bet me tutu me nya abofra one ma ya de no be still na oso one me oso no mama wan pompro hansa no enye reversible or reverse ya enye yi because sa de rekro mo ye no ka se doctor timi che se we O positive we ye A positive
He said moja bi ni moja bi mmoa na woman no hia it can cause death. But anyesi obi em nti yanko bema ye mo akwaba ode oba no wabo odi wa kire ba bia wo free nyina nti ehun hia se be delay time other romance mo ba kan yete sa ebi etesa na ebi so ntesa proportionally in average the etesa and the ntesa and then doso nia etesa and doso sne nia ntesa. Very good. Na me be sure o ya no kwafo. Okay. Ama etwa asem so na mema de ye bo asem tofa. Be bia was 7,000 words a day. Esan wintimi nkasa bio. Emba was 30,000 words a day. Sade nyame na trade sade nyame ye ma. A small camp see we say on san to aso onya one kora wom. But no man can do that. Be ma bo wasem no tofa me enko. Me twani tietia. Minim se wo twani tie. Yidin kan no. Okasa no kan se tema mi hu no na oni okru na tie entisa. Me nkwasi obape se me nimi kunu na tie ja wukunu ne be ware me nye bida. Okay. Me die na me ne me yire ntamatete. Na nam ne so ene ma me yire ede mensa ebre me se onware biem. Efiri hon mo no me fa patient se me ne wo hon na me ma ne share trim se pi me nye wo ho ade ena yesum no so se ye nye wo ho ade ne se ye huna ye betu ena me ma patient hu ni nyina nti bra be ma na one ne wu ni dwan gya no enkora no mienu me fa wo mu se me ma hwe no ahwe ne ma kan we yi wa ye wo ho nti me ne ntene bone wonya ne wo fa ma na sase me ne mienu nyina ne kokoye me fa madam fo kan ho wonya bi echem miensa iwia na me sade de mimi nyaaye no ma sade a sponsor nti ekwa ase no adwuma na bra ase no na me ni 1 cedi na wonu sika de ne da ho no ana afeso so tema galamse ni bra ase no emu ho no no okonom edru adan a bema no enhwe nkora no wo frɛ na wo mfa onya no okonom aduro woni fie midem ene nko ba biwu mintimi man ma mewuntu honom misonimu ne koy ma nya busuani bia na me kura na me se oni busua akire ya ko ne kuruma nsan mu se owa busua adrom prenu ene wafa no ma ni nyina no nyankopon na me so hwatwaje no nti garamse ni brase no ene menya adwuma wo goso me ko menu wadi nkra kama pi me ko goso na ekasi adie ni to galamse no so ase asase no mines for na gine nyina ntiasa nti ma nko osi wo enko na msese ma nko na asase ba bi edidie wo mbaji firi ho no me no wasetena ebe yeden ena me ya nti na won ntiase na me chechiri nsem na otiase na me koe nyankopon ne me dance ni se me koe no bosome ba akukura ni ho no ama one ne masika me family mu abra papa na wo nkora no ebetumi abase bosome nan na 1 cedi mpo on family nkora no afidura mini bronya mitobronya ntade de ma nkora no eto nkokwa a ombawie da bia oka a papa nyankopon hyiraw enye nkora ya nka afikura enye Mmrantehene me pacho kampese mitwa bibia so me pacho se de na o hwe firi me ho no na mnyema no bo ya sempa sanamle sempa be mo ba no be man se be me didi wi no nkasa wi nti obey bisani amenyema wo Solomon also obey ade no nyema no obu begin the year na finishing na very poor na poor finishing no Mmrantehene me pacho unti dwuna me dwuna hunti adwuma me koyeye sisi ma bafi mini kaprempo e wo ho no unti
said the bear on Kran Bidi Dinti, Missika 180 million, made a kotoka, Nankaye, a Juma, Eddie Amawu, and then Kranidi, Wunti, Skanako Kakuma, Wasidimpo, whatever Mubusana, or catch him in Sanka. It got me your debut. Sir, near my catcher say, and you see, Obeye Amanatra, no quasimini, say a beer, Senki, Bie, Lancer Tumo, Baby a meneno actionina, as a engineering come from who said, Wode, me say, as a tram time, say a swag at Triano, Wadima Minia, Yakopu Muminu, and Tamati. Mini be a catching TJ, or she film one. Bema obey the Casa Sinina, no, or what come for. We knew Bunia Ibia. The American say, and then ask my young coffee will be say, William dance it. Yan idea so tea and near the Nifem. Yan Frefri will be a magenta and be Sompa 93.1. Na, my dear, Sa Ababa will be no obey Bunny day or Moissimono. Also, a pre devil ropa woman. Mmrantehene Yeboah Afari. I shall be no. Me pacho. Your friend Shila. Shila. Nyanukre. Ye tien say me call you na as a manager no. Me can work as ni na edeba man. Na officer me wono. Na ema no. Du si matade wo ho no. Nya onu aduane ma wo ho. E na de opepa officer. Ema ma wo ho no. Nti say ye ne nke ye frɛ goso. Say asetna be na ema no me nyu mutia. Enka ubia beka se de etinu mutie empokura se okura minni edwuma wo fie no ensuo ne fa de se me ko ensuo oh ane de ade se emisi nyamada be ma wusu free edwuma mu nyina no o mu da so yama esena setna pa na me no mu tinti enti eno ene se ofafon asometi ene no aduane ma ene se ne wo ho no no obi a mfitiase wo se obaya wo beti se me mpena no bia kora na bibi nya wa no sa akọ ne nchen mesere kokọ sere ne mame wo ba ye kura wo se kamma na ho no one day na mka se debi e ma ona wo sa akọ dwato se wo di dwato akosi no se o ma me pa me chew na me mpena no na wa sa ni no sa ye free no sa di dwato ama ne so o me pa me aja uso ade na wa mpene mana na wo nche zefo odifo Samuel Aba na yene ne bedi nkomo Simadu na fe yatoa dwumadie ne so odifo memo akwaba ye gya wo hene ate sai asedanka nyame bibia boko na so e boko mpese mbisa onse bi kakra na yatoa nkomo no so wo hene meti pa e pa so America for America University kese na bebo abaso na ehon krata na eda so ho abaso bo no so ho pa bibia wo ho bibia wo ho kama me pese ma ya kenkai achiri mu pei na me pese obesan de aba na ya kenkai achire Sompa atiefo ni ahwefo asebo meka na binom ya gime ho achenyi se na odifo Samuel no adifo djuma no obamu da bai adifo bebre wo monyinyini wo djumadi num sofo bojo sadma ya wukro krofrum ne wonnom akuku damfo no yente se abrofo abebo obi abaso na odifo Samuel no na djuma tesei ene ebebo na abaso na mede na begina ho bi wahene na ogina na wo mu no so gina ho na wo mu no so gina ho me na wo mu no twa picture no mede be ba kra mo bi e very good fa picture na bra na no kwasim ni me anka sa no maintain penny semda na so ye bebo na abaso otu forma na brempon bai na we free wo hene no kra adanse hene ene besi otumfo na ena Nigeria mampanyere yere ene be take his seat ena Legon senior lecturer sabre kra bi ma dwense bi okọ pension kra ono ene de award no ebe ma wo se wo ye outstanding prophet wo ye D4 sononko pa ma mekan se obi se meboa odifo Samuel de nkrata ni nyina beba ma ya kenkai na brofo ni akiri mu akotwi obia tibia de beto screen so ama obia hwebi na se meni badu kubi na kwaji award badu kubi je nkrafo de na me je Asante region yo na the American say ansana American brofo no be so de say
yabo obi abaso no ma ye visibility studies bebre one odifo bi ani ho a wa kama mate se o ba beje mpa bo ade bi ababo ni Quran cassette ya no mo ho mpa ye ai chese menko a ana se o maloto number ada ye hunu nkran adifo ye di kai wo se o maloto number wo se o maloto number afi wonye double money o masikaduro wonye sei kunuma me wonye o ma me bayi chese ni dwumadie no wasem ankasa odifo nyamishraw emi wo hene ensem bi ho aka da so da mitiri mo se wo de wonte asore so de yanti ya ran ko fu hina asem na no kan me nsesa ma no da no ana da mitiri yo no aso na yeko odifo me pese wo ye list of people ya won aba won chen abesese bompa ye ma won sanka visa ni nyina gu fon so wa hene ni nyina nefa obia number bra na nipa no opa omfre emisase hwan na ye wo moa e wo saka visa no good ma won saka visa no pa bokwan so na nipa no on kasem me ni parentini ye na no ana no hene o mo samoade onim wadanse ni bebre eche wo ankasa kura bebre musumi ni bebre oso ni bebre o mo de recently nanu ya wasade adanse bi jam o mo no kura mo waso kakra sara me o mo be ma aba o de wuni huhuma ni wade o nya de nipa de udu obi achi a na na mo achi a na usuesua na yemfa ye pe enkasa ni wan yesoni yemfa ye pe enkasa won yesoni enya obi time mo ngo kasa obenya ni emi enye hu fi ba cho obi time na ewram katacho na wo ka sem bi sa baso bode no ebra ye kono uzi ejina kote se obeka ya epenju obi nomai ye kwatrase no ye mimi asofufu akuku damvu aye ne yete wo monkan eye den odifo samoy pa no so nipa ba ko ne ko bisa se nti ye ko na de nya no kura ndi ye kan asem se shuon yeso ya kan radio no so medom na no ya ko ese Yesu Kristo ebe no na adwamabo ni didi no na na hwafo no na omo mimi sa na ekoyeye na katacho ade a me susu se ye bo odifo abaso no eye enne se wo hwe asofo ni binumu a kuni mame se ne mame jimi kunu mame ade ne wontimi ne wo ka ho asem no enkomhye bia e o sha sabi enkomhye no ono na di ne trimuka hwe nipa aba no mo ye intelligent pa se wo kotra asofo bia nim na se wo ka nsem na nya ne kwa wu na ade e fe a ede e wodifo aka kye ne se wo kwa ho a ono ankasa no omoni sirem no waka asem na me da na me yam se o ka asem kyerɛw na se wuduru fi a enne odifo kwa de na wo kɔ no no atrɔtrɔ ma ye trɔtrɔ ade no wonnim mu makora ma obi nkyɛ kyerɛ se mpa kyɛ me kɔ baabi yɛse we ede obi wo wade wo kɔ a ɔto a na efom no ɔno ade ne pɛ ene kɔ yɛ saa kwankyerɛ no odifo nte saa na me kai se ye wo fie no ho ano ma me bi ba yira ye wo besugu ye so katakyɛ so obekaya osugu ye so pa se wate odifo sa monka ewo ye program no so ma me ne chance na hwe ne ba sebi watete na manadu ba mi na kwa ya yira enenso na kwa yira wo ba kwa na ye de ye twa ne tia na twa na ma me isu ye fe odifo no se mo ma ne mra ma me ne kwa ya pe ene odifo e ma na kwa nkyere se Natalia akora no o hye pa no fabra odifo odeba odifo aso ye me se me na me ma ne kwan e ma ne ko odifo ye ne ye hu ayenka enu ti ya ne ye ka odifo asema ye wodi enti ayeka ubusa me ye be kire ni nyina so odi atare ne ko ye no katacha so be kai odifo ma na kwanche se ko ba kora ne din ye che na kwanche be so fa gugu nsu a etinim injanka wade se ma me ne ko ye oti odifo akwanche no won yes hade no na nsa pepepe ma me ne ofie ye kacha se ma me oba na wutwa adwadwo osu ye usa akwala no obi aso ne nsa de ne ba katacha kai enu ya number 1 je to su 2 enu na me kasa se ma me bi je chinyi ekodifo se mo so de ne ba ekosirim
Yen ya no ba atiefo nteni e asama ya kan nyese bi obi na call you yen na nipa ne ba o me ka so odifo sama e ba me nwa na nampofo na de ne bra ye e wo Fox FM odi besi mi so na me call me de ne call Mmrantehene wo Satan no ba hin hotel team no so won ti ase okoye na ade o ma me koye ade na wo se okosiri mu aba na wo se ma me akwara odi ne be kosiri na de kwa wo ma enti munya ne kumase ana okobo nu kura ma na ne kunu ne malam na oto no ne malam ne se ne no kure enti ma me na ntie akwankyere no anti odifo asanu asem no okoya kura no wanfana mabiem ye kanfo saade we ye kanfo wo odifo nemo ye kanfo se ebra ye kan anu ntuma wiase ekọ ya ye san wo de ye ne abonefo na de ye san asem no enu ti se ye kanfo ama obomode ko because de America no nipa bi akọ ama sabe mpredua sa ba bi okoye no sabe ye twa na be ama no ma bi so ayedai wa hu wewe na sabe be empanifo se mi ko twa me be ma na manya ntwa bi pieto ka enu ti ye kanfo odifo samuel ama na bi be ka se no office no okoye na de odifo na baba ko ja no na ona na kaza no papa se obey kro obey ko brochiri na so dabi ene ni das obi eni ho me ma no obi me busu eni bi eni abrochiri papa no also obey ko brochiri wa he onyi ni na otwe me santem pepepepe ga no so na ma na ochi abruni bi ne bruni so open asem ona be ko Canada ene ga no wo Canada Canada and wabakwara wonu bi se wokoye no wabawo wasanso ko so wo papers bruni na dem ko ye bibia ma no enti waba sanso ko papa no sa aba be ka kire na ge na ba na ge na ekọ no ho okoja ne papa na de bia ne katache du mebi na koja obi a wa okoja no na ho asem chen de okoja no on se na no yenwa ba ma bi betra we de nansen ya enoma bi ekoso obi ehu bia no di for somewhere na se otu kwa kakante no ma but wo tie yen they was say ai what we no obi di nkomokra na susu na beda na otware what nka sem na beda ko odi for da ye du okra no odi for sa che no kom se na waso da ye ma meka ne ya ososo da na odi aduane bi o se ne kre abrante ne se oso da ye ye ka asem na da na me de ne ko no ya ade be chama me de na ko no oso da ye na ma mi bi ne ni kunu ama ne mana aduane na nkura na ani eno no ba na obefa aduane ni di o tra se wo di aduane pa se akura no di for se manka nchiro o so ofini nyana ni te na afie ni nyina gu no life o se mamin ka sem chiro be be chira kwankyere o di for che na kwankyere na kwankyere am pese me de betu dwawa che na kwankyere enna me ka chira mo ati asese akwankyere bia na no ma bia beba ha bia ye ka bi o di for oni akura na o fa for frɛ because nipa enkwa hu hia no wo se mo fa ne mra me menye ne kapre ye kwa wa nye ne kapre de pese ye kan se wo de wo kwa wa for the body 1 million now de ko kan wa sem chodi fo de obeka chiro na wo fi se wo rebe fi no de wo kofi a ne number gu paper na se wo di fo ha de me refi wo ye kan fo ma se ko di fo aso ye ya e wo manhia ya o ye ntwa kwan bo mo di ko di fo Samuel manhia ajaba afriye na busua fie no ho family house ho udi odu ho so pe odi for Samuel na so ye obi ado beko ade ha wo ton ento obi ti abroche e man kokofuo ye busua ya ton e de aman se ko na babu awunuanom odu ho no se bi adwuma ko onya bi nye wa wo pe visa kata chawo ya kase ye du odi fo wasam dia ene enko na o on listening nyam famra e ma bi nam ekunu o mo penti I know man akwanche na kakra bi o na emfa odi phone number no tudwane enko na bi ado tikam 050 050 050 050 45 88 454 Mr. Muntie number ni odi phone pacho o ton bo ase abobo numbers na twetwim tacho obogu phone so na atwere fa bidi anase kokonti bi twugu da ho ana dadoa bi fa twugu ba bi because odi for me prodi for number no ye bre so da bi kura wo kaka ni nipa no obe ha wa obi pakas wo prodi for number masa wo ma ni di o David no me kam ya no bono 111 mama 050 050 45 88 454 050 050 45 88
88 454 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Yawo menshia hemboboa no Ejaba family house menshia traffic light na se hope baby omo yankunwa na baby a wo free babiala wo de ebra o haw ne amane no ka wano tumu de obetena se mebie ne ma so nyina akere life mi wi a ma kire o de obeye o haw ne amane ne be free wo so na o hene na no wo su ne bra bi be hia me o mampon na wo kire nso di for sam wo ne gina ho no ana omko manum kakra bi na nipa na sie na oto ame ana waso he okọ ade wo bi obeka akere no wose he ye no wose na se ni na no ane tua no we gina manim sei o hene A to Z to J me ba ya wo su ka wo su wa ya obetima ba beka che se A to Z to J de hintakro bi anim ano kra na ye no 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 who say yes afa no wo hia di the American say ade bi a emfa ne kwem nkosere ho mpaye dabi ade no enye wo dia wo se ommo mpaye ma won sanka ommo sanka wo di hinta na kro bi hu na ka kire wo se ommo sa ne ma ho mpaye mesrew ma me na okọ se onya di mane mu bebe bi ona wono ware wo se ma me se be ma no o yire tine ye nyi yenwa ba bi ba na ono no ya na obi wa for fence radio so kasa no oba ha ohwe me ana okajem so ni me ofie no wa ana wo kana sem kire me do me nya me ho na oba ya ho kire kwan bato na edi odifo wa dance wanti na oba ya na obeka na sem foforo wo se oba na oni be ma bi ahehya wade de kokko bi sa na oba na ohu be ma ni tirim nti oba odifo aso ye na o ma na kwankire na o ma na kwankire na mpa okoya sa kwankire no be ma no wahu ni suban ama aboa no ito no ye sanka obeba ho ne mo memeka jense ne wo mre fidie so o jese fidie so eno na ye ka ne se be ma bi ho ne to oba bi ho na ne to ne nkoyi a emfa upe enye de se wo ye ko hu akwankyere papa eno ana no na fa be ma no anase oba ni din ko se be koyi be bo awo sa be ma no ho wo hene oba na bon ho ka pa de na koduru ba bi na be ma na fa kire akwa wale abrochire ni so se no okay eni ma koyi etu o fa kire akwa wale abrochire ni o ma ye bibia wi o na wo twen se oba be fa no ana wo sole anu akwa da we no ho na chese wo de na etwa abrochire ni nti bibia so ya no waja we no ho ko etu oba ya na me ka kire ne se be ma na ne tie no be ma no nim se wawale asi abra wonim no se da bi odifo wa ende nya no na me se me ka se wa se nya no kore asem de nyame ya bia so a kire me na me ka kire o na be ma no wawale asi a wonim na ko de be mo agye de hu se asem na me ka ne no kore ne se ko no ho okọ aka kire se me sofo se ni no aye na me kire wa de be okọ na me to an twa kire me se TV na me se hwe okọ a ne wardrobe no ko ne wardrobe no de oda abiem ubiem a hwe nsabo nkum so abobo ntare me ensa gu ho ntare me ensa white ni biem marriage yin nyina ahyem na kinkai na hwe ade won so num ade ohene okoya chese ne hudwiri no okoya sade am kire no pepepepepe ana ma de mirika be ka kire wo mo no ha no eti no na ya wanu kura na wa ba me ho wo senka wo po ohene kura abo na mane na okay wa hene nema akwaso wo manhia ahembobo Ajaba family house no ba bia me ko ye bia me tu kwa ko ye bia maba yo eti obi a nani abede na mehia no ekyen yambo akokɔ de ko na me ya meto ampaye be dwa kyena ekyena obi a betu ni ka ba hene nim ye ekyena no pa akokɔ de ko mo beba na meto ekyena mbeba na meto
Eti obiara wo haw se haw de obi na ebu kwasia obi je adwuma afiri nsem wo wie school nya adwuma nye obi sisiw se wo court asem se sunsun na obeda se wo pa yere wo pa kunu ade na wo pa omono echina papa bi enframa mfa ba bia echina nyame boa betemia kasa echina nyame boa wo de oba aka wa no ahemo boa echina nyame boa ja kokko no be so bruta echina ohene ya de number no tuja last one ya swele 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 yɛtena se na ɔtwemu ni nyinaa hwɛ nyame ma kyesɛ Sunday na nka wo ɛkyena yambo a 6 o'clock ni astarte ni afiri wo tre eti wo haw ni amane bi afa bɛda me na ɛkyena yambo a ampaye bedwa ɔhene ma me sɛ waso me nka nkyerɛ so wɔkyi me gye no so pa so me nka nkyerɛ so wɔkyi me gye no so pa me hu na kyɛ me kyia no pa ɛna me hu sɛ wɔfa godesi nso tie me wɔkyia wo bia wo tie me bia ɛhwɛ me bia akra wo bia yo me da wase awusa Yankopɔn adom ɛho yɛ pacha wo de sɛ bacha yɛ frɛ me Francisca Osewusu Francisca yo Osewusu okay pacha wo frɛ hene bacha me frɛ Suonyun ay yeah ampanifo sɛ anwumre di abɔkɔ Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so am sebra abe heba clinic beboa abeba matia kanoso Obakus wouldn't say obra panyin na yira me no ayantumi anka o ye bono oba ese chechina wonware konfanko asem wo mu o bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware fofo onse na ntesa na madamfo won kan kire me se na die wedi ya asem ketu e na tiefo obi entie de me kan yi ba ma duru biribi a ese o ye ho duru de ma ni je ba no yira wade mu ne ye simple kra adrobi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sa adure mema nyina fa na gan mema dure fa na gan no eni hammo wodi ya nsa wo be no wo pa mema dure fa na gan bi ato ebi was asokore mampon cement ba shop eni mia eto bibiduro ni abrofu dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni farmer Colinac Misty Epidank presa number C 0240 616061 mema dure fa na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot. Every time. Nice. Check a Countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Freno me wo me kunu wo faase fi se edina ye de ne ma me a na me de freno eno no ene ne te mu station ha kasa ni mu kire se girl no on fa me mfa hwi mu na me hu dwiri me ti me ye madwene se meba na maba ba kirem ekwan amfie nani patient a yede ne ma me se me kunu wo faase ede ma faso ni suma me ni su aso ne agu fom na maba ba kirem a kirem yo kwa chonti no na mde bae ada wase ya mo akwaba ya eja atesa anura patients no e complain bi bae editia ja ususari awoka no na yekomua pempe no a ni nim se wo hwe ana se na odi abai na se di edwuma di ne sitie no sabe yedi dwuma na anoma akora opagana nsase obebi ka esase mara kwai amaraka anya sa na yeso ya to emra yedi ye dwuma no nti wadaroma yase bunuma na yedi ni piri no nti se waba amane kura banu fa mama ne nyina ne se mene opanyina ja usutena ase na ye ba panyini wo 27 years ke chire wo 19 October no 20 years mo wo sai ya wu mienu na ye tena ase abrabọ no ye starting wo ye kurom me hu no na nyinsen bae me ma me yi ni firi ni kurom e de ne be ka ye na ma me kira de wo asuonyum obobo ki osomaaye na galamse wo ye abrabọ ni bia e chire no ekofom enti ma me hu no se abrabọ no se de esi ikono obeba kumase me ma me ba kumase no wa anya me ni me kunu ya aboro oma ofaye nyina de ye betena akro kokoda enu atiefo bodem na eneminim se o mutie kokoda agrek kokoda ye betena singe na valanda ni animu me ma me kodwale ba me kunu nie me nuanu mo nan ka ho ene ba me na wo no ene wono amu munyina na mo hye singing room bukia ma me fie wura omu wo ho a omu tie fi se nro omu tie singing room ni yetena mo na anu odin ti na valanda ni animu me ma me bobo valanda ni fie wura no kra se wonye ntum wo se enye hwe e ma me ne ho de dan ana anajo e ho na ne yeda ancha na ma me pension ska baaye me nuanu mo mfa me bone nche me ma me fa kuntu na se eti sika ma ye se eda na ye ne hyemu na no odin ti yanyi gbe ko ha dan kune aja usu adwuma be na apese wo ye o se meton watch me ma me ti sika ma no efre me nua be ma odi na chi e ma won de wo hunu se koja no no onko fa watch no
eja usu starte watch na abra na edan no kra yenya bie okwa chima de watch ne betwene demo eme yenyina ye da demo yenya adan ni bie na yetukoye still me maami anya yemu ewomwo ma me so ma me bi na me so apan ya ekire na efia yetimu store bi container beda ani mu na me fie wura ka kire me bo me kunu ya manne no se ahoodin ni wo me ko bo me maami amane o se magi loan amam wa bre ne enuoma soa me maami ampa wo ma ye 2 weeks efie wura kokko wura de mlawe boy ne se wa ma fie honi anto container na obekukuru nti won twan ye 2 weeks 2 weeks ni maami gi loan na me frɛ me fie wura am se aja container na ase woni sika na maami akwaje bosia de amame nti me kotu aka na me fie wura ko ja me ne etu aka na me start adwuma ne kakra nyame shira adwuma ne so ema ebro adwene ne ntia na woton de provisions aja usum de adwene ba se de adwuma itie afi watch ikura kwa achima yento adwuma so bia me ye kra ye po bia boa ye ene wo beboa me ene ye nyina ye tie adwuma nim na awalefo ye adwuma nkakra enti adwene ne ba se de adwuma ne tie ne de yampa bibi daache ye de yetiri beto na se kofom na se yantimi anya hwea kokoda hakoro mbesere ampa me so meti ase odi ni dine je credit union loan na mso me di medina age na wawura credit union ma jamiti na ono na je emu odu chem ni ye de store no ya bere ni ye de achia ene ye de saa na fie no ye wieye ye de ma si fie okokoda ho ai se paase adwafo ayo adwafo nso itia ena ye de ma obi tena mu me ne me create fe na busuafo me ba omu di na mesole obi anya me bone da ena masidi eyaleye me yesa de ase obi abeye abena anya me ma tana bia ba ena ofiri mu na awotwe da no wo kwaba ye kwaba na ase busuafo se wo peskabra na fadi na awotwe da me nua ba ma odi machi sika awode ko ha dan blapia ono anso na sore ba no omumi enu di bo mu ne de share wonsam ene ye de kodi na awotwe dan bai nyame ye yadom ye nya beto ho aye dan minim se de osi ne wo mkotena ase enam na awotwe dan ye nya bi bai nti wo de beto manim se ye sesa peska ne bra me ka se enko credit union me de mensa be sha ase fi se msika da ho nso sika da ho na danfo bi nso di Jonathan ho so ka ho ene ye sensan ye ne ye je ye de koye maami ye duro promo fiada me wo ha na me kuni e de patient baaye akos me wo fa wa okasa ha wo betena ha no okay aba me wo fa se ba ku ni o mama akra na ankokra mse maame me ba wale wo fia ha me ba ba ya na ogina ho satam no wo 25 no wie na sin training awale me ba ba ya na gina ho no mo no mi hu wo na wo maame wo fia ha da wo ne hwan wo maame ne hwan o fa yire mi ya wa kwantuom enti e de anta ma ye ntina yaba Saturdays na 4 days edin kromo no wo fayire na me kwaje aduane ma no o fayire me kwa ye wo mo hwe wachi no me se me pamo ya mam fufuo na machiri baye odi machi ba ma katachi e kwaje aduane a wo pe wo fayire ye wie aduada e na me de baaye me kunu yi beba kura no de sika ne beba me de akoto credit union wo na ya soma adwoye no nyame aye adom ye nya sika no mi ko dwa ato awo blapia ho si wo tia ene wo frɛ no ode sika ne beto credit union na me kokoro makofa neoma ene wo frɛ me phone so ka se me di sika na beto bo sika na wo ba me so bana se ebe yira me de abeto wo me ti me kuro ka me ko se wo ni patient aka wo me kuna ama back biem me pa to aye ne na ye be ma ikuro mu ana me kuro masse me kunu ene wo di patient chia me wo faase me somo no me wo me kunu wo faase na bo mi sa se patience o ma me we eno na me se me wo de ne chia me na nani ma na me se ma me no so no mo kwantu o mo so o se wo no ma me wa kwantu na ayi ani nti ena o mu baaye enti wo fayire ada Sunday bi be mai tuka aka kire me se ti oti fie ho ni nye ho yie enti opese obemben fie ho
na wo ye hoye me se bema wo nye hoye ayen kasa nkyere no wa ntimi a ye ntu no waseda ye tu no so enye fe wa ye hoye nti mema me na aye nti Asem Mpanimfo woni patient na tifie wo minim okodi okọ kwasiada ofa ne ho hye coat sade wo kwade awale na waba ya wada ene ma begina store ni ma ton ade na wasade akotena afi de watch ni won kukuru biem na woba okoho na omu ko nhia mu na obaaye ahwemu so a me hwese patient ne sister bi a otome wa ade ba oduru ha na wose woni ena bibi kasa kira me se menya me ho sa me nkai patient oduru ha wa fayire wo me o fayire wo ye nuama bi sa na me se wo na wan enya me na me no fade wo chia me ye na se a na wo busa me question se me ma me na wan na me se na nipa no doso enti ma anhye won so me ne tena akonwa so sei amane a wo fayire wo beje de se mi kuna me ne tie bo so me ensa kora na won kasa ama no da o fayire enti me wo fa ne se one na e ba be kasa na mi hu me wo fa wo janshi bi so akra ne ye ne ho se won tse paase ne makuro ho ba bia wone ne maami wa kwantuom ti na minim no no se na wote makuro enti ne wo fa kaase wo baba abeka ama ne kuna gya de wo ye no enti wo ba abehwe se ne wo fa wo ha waka chense omala na me se wo fa ko nhyiamu enti tanase twen no saa bere de o mo ba ofayire mabe hunu ha dia mentra wode petre wo wie no ka chem se wo hunu kwan enam sa pe brane mu be ma sa de no kosi kwam e ma patient koy afi mi free se Saturday duru be kwa asora no pa me memla na no nsi aba apa me wura dem nam se me so fan ya me mpaja miti na ntua wo ara kwa so Saturday me pa chaane me hwe na fan ni ntua ho no ma ba me se omo se hwe wo kuna betu de ko papa yi ne nuama maako e kaade a wopaja amansan nyina be hunu se watu ene oja me e wodemo na Mpanimfo bibi anya me yase wo ko ye nyina achi no onkwa achi ma no ne wo chechene fie ho na wo kwa ne duru da ya wada no one ma beton ade ya wada efiada memene da wo se adwuma no meka ho me tia so dem no abie kwasi ada no boni siutumo na wokọ me manim papa ti me fa fon frɛ sɛ me ba meto red fish aba me disuni aweraho na wo gidi sɛ ho ano ne no kasasa no woni patient wo me kunu wo faase patient obesu a che me de no me disuni aweraho ye bia me nyaga ne picture afi wo bi fra mi wa adwafo wo se sister wo kunu ne asukọ no ma bi na tifie ho adan ye fie no wo mpe me ba ya loki fie no me se wo mutimi didi wie na wo masa boy no tifie ho na yere sa wie na patient asa na me kunu ya video na ni nyina wo me fon so timetisi ya bo nwom so nya kwa nwuram na me di suni awere ho asa di traffic so abakokode na ma besu a na nipa atumefoa na meja manaka afa di Mpanimfo na anu oden ekeka kwa 1 year 2 years me de kona sori Mpanimfo papa itimi kwatena na sori Mpanimfo anim edafo su se wo mutie mi a se wo mukosoro ba from patient ye ne wofa ase ema Mpanimfo tu card pack ka kire nse ubetimi a sha aboa konsuom na wuntimi nsa na ma no o ma bona no o mo ba ne segel ne ye na busuafo bijama ne kai me de ga ne picture ko abusua no ne bra panyin ka kire nse akosua onya ye busuani na me kura mi hu no wa ahwere wa ho se oni ni di agobone mi tu mi nua ba ma ne fo wase bibia ni ena mi jaaye enti so wase ye wo faase na onya ye de hye obeja me wo faase scale na ayie ena wodi be hu no wo ena abusuafo no so ye bia se enka patient betimi atena ne kunu na wone na wo mienu na wo hu me kunu no wone ne te dan ba akumu no enura na me kunu tie e kase wo hu patient na patient ni kunu te dan mu se patient kunu ne tie enka won fere
dia abo aboso ma su kono ma timi chinchin mensa abusuafo yebi me di fira abusuafo ho na me de koma sori mpanimfo ho ne ya fra no na afi ya fra ne wo kyena be fra no on fa biem opirim na koma duru se enfie mienu enfie miensa na me mfra me ho waleni me di ahometie tukoi me fie wura se store no me nkase kokuru container no wo mfifirenti me di me tui sesa me ne me ka kire ne sesa ya neoma aboafo boa me de ode me kwa ye kura anyi me sika na me nim se ye nyina ekotena fie ho de a enka bom because wo hu me na me hu na e bi enka bom beba patient antimi antwe ne ho da na wada so wo fie ho etimi me kwa ya ne de ofiri efie ho na mom me makwa asole na se maba adwuma no site wodira no omnyom frɛ no wosi akire ye frɛ me se ni aka chan se maame fa wo bibia tutu yie na girl no wosan ba fie wo ukwa adwuma wosan ba me ye bia se nka me kunu wo fa ase ya patient se ne wo fa no nyin ebetimi de me ma wale ama me na nko no so akwa ne ma ne papa na no ne omuti edan ba akonim me ye bibia patient antimi anhwe nyame anim amfa ma wale ama me etimi bo aboso afi de lockdown ni mu a obia ne ni kunu ka wo mo hafie no patient timi be na mantam ko wo wura fie we ma onfele no aka akiro se wura fie ha frɛ man we ma me na ma frɛ no phone so awom oma timi wura fie be mienu ne miensa lockdown ni mu na papa ya pie ko ya be frɛ no no pie ko afi lockdown na chi no papa ka kire fa ne bag so wo kwa akoye galamse satam empanimfo na ya no awale anim enso na me frɛ me ho se wo wale ni na me frɛ me ho se wo wale ni ema afi de one ba kumu ewo sase o mute da ba ku se taatefo eti asem ya satam nyina na me te awale ase 3 years omkodi galamse na ode ne watch ne twene wona se fa he ne ene odi nya bibi adwuma papa yi koye bibi adwuma nyina na mete awale ase enso ne me mfra me ho wale ni wodi ampodie wokoba beda wo nchen wo de na base obi jeje me die na ye medabi e wo me nchen fie me ensa misuya ma me nisuo gu fom me ne me ma ye nisuo gu fom enfie me ensa afi de me ye madwen se ma hwe ya mewu agya me ma efutu ni yetu mi bi enso afi de agye me nsem me han ka fa nipa ne mabusua ko papa ye busua fie ye kosi nkonwa sei omuni masam dada nti enso to adanse enti ye tena ase adane di kan me ka ska ye me ka kokodatu ahwerewa papa yi se ontimi mfiri ni galamse asema ye koy ne na awatwe ne ye fra me san han ka foforo ye sa akoye kosi nkonwa papa ka chem se onyame onde onyame menya ne hwe onyame adwuma no wo ye ebenfo de tu nanim se ene me se baby oye adwuma no me ba besra no papa ka kira me se ka kira badwafo ni nyina se oti nwuram enti se me se bia me kunu ye adwuma me ba me mforo ka no pa me mena sase site wo me metena wo bo 430 a me nsan mforo ka emela kumase efisa site wo oba na ho me pa week ni nyina me mesra me kunu enya na sem kwa na kansa me kunu ewo abadwafo ni mu ni kurom kwa na etire nyina si litrase na me maame wuro ni suo na me wuro ni suo etire na wono ani nua ameje wa enso uti ni suo mekuma mekuma apanyini ededi kan o fra ye ka ogina ho kan no ka chese akos minim de hawa 3 years ni woda so te wo fra wo se wale ni assistant wa se meboa kan ho ni pe wo ho nyina e no ka asem enti da to so mi no wa makora wa metana asem ni enti ye kosa na wo ka chem se wati nwura mu no
ti me metena site wo me pa da bia me mara no na nye woni patient na ti sase enura patient say woni na ti sase da ba akum nyame Emma me de mawura ho ni mesu de mesu bi enti patient de wo behunu no kora no enya nuru ho mesu papa me ma me friend o ka chense massive ben me ma me a waso ye nsade abeda dan ba akum wanru no aba odwetere eno na wukura ya akopem se wo hu patient wan yi akoye galam se wukoye bibi wo ka chense massive ben wo se akosu ma me ben no wakatem na ma me ni su ogurogu fom munya nhunu de mu behunu no enti afi de ye koye na koye sa na eje me nsem no ana me de mra kakra to so se me san hwe no bia adwensa kira beba ancha na akoye bibi adwuma wo koye 3 months ana wo yale wo wafa no bla afra me se me na wo mu ne me patient wo mu ne mo no enti me nkwa ho na ye din a me mfa wo nhia wo mu wo gi me je pene sheda meko me fra wa no pa anwumere akosu jaye na de me ho ye minimu se me ye nyama ade back ti me fra ne tantantantam edru se ye yi no na se adwuma wura ne ma no se 1 week o se 2 weeks se o maje na home a afi me fra me kunu ya wo mfa se wo bekuma se a enye fie ho no wo beba me wo ha na me kunu panyina fra me se akosu na ye Saturday ma bo me wo kwa so fa phone ne koma kwa me se ma fra na wo mfa me se bra woni fie ha wo se awura de kwa me enti kwa me ba ye wa mafia akosu di ejai na wo firi hwa besena kwa akɔhye patient wo woni patient ti makuro se fie wura ni ti asɛm a me kanya mi su papa na ye Saturday esu de mesu de agu ababa abo iso mi su papa me de awro kwotena so de mo mante hwe saada no afi de me ya na me fra me bra me ma eja wusu 1 week so anya Asem Mpe me kan kire me afi de 3 years na boso me minti me biem ada me te sen na ada nti ma anwale biem kura me mamienu na ayeden ono so de akoma paka chensa akosoa mate eni minu ya na bekasa na chiri ba frɛ me nkran akosoa omunyina pe masem na watch ne bai na wada so wo patient fie wo fi se holidays ne nson me to me nsa hye me bag asem ye ahia obi a kire o baby na menim patient fie nso nipa da sani e ma mi hunu patient fie e ma me de ensa no me koy no me duru ho no ma na me say me hwehwe patient e ho na fie wura na yere say Sister P. Obi hwehwe na abaya bi apia ba. Abaya ni pie ba ye na se rivers no mu me. Yakọ akra ekwe akọkọ frɛ o ma me bra se obi hwɛ. Ni akapo na tum o ma pie biem. Se patient be ka no kora. Efie wura na me sinkonwa e wo ababi si fie ho. What's sister? Kan wasam che me kan ni nyina se de me ka kire mu. Wo se ye no kora na. Patient de no wonne ni kunu na wo fie ha. Echire na ye hunu ni kunu no ha biem no de papa ba se ne wofa afi ne wofa ne ye hwede ye konna enye wofa ne wofa ase eja me de me mfa ho omo no omo ba omo konna omo ba enti so se wo kunu no na me de na emom kɔ me frɛ wo omo ne wo matana ase se ne fi wura ne mpese wo mbe pie be dede me so na me nye dede fi se patient be ka no kora me ne na ankoda yang patient kura wo hu me hakra be no nwanwa wo efiri sa asem 3 years ni patient hu me biem me o kachem so ne wo mo be kasa nwumere ne fie wura ne frem se oni me kunu ya kasa de me kan ye nyina me kunu age atum na o se afi wo bebe fie me si yo mate me de 1 week to so maka ana me tonsa no ana me koye mas beman na nini suo se apos minti menye papa di nsan same sei o fa me bo ne nche me e wo ehwima se park so still me jansa no ho e koy 3 days na masene frem say wa fra ne say 3.1 akos de ne won san ba bebrebe nyina na e maka no afede o de nsan ba masebe ma nanu masem ne say wo se monye wo de abade amonye nto ho na me se papa me da ase 1 year ni ana me ja wo mo life ma wo na me di me su ni me nyina ma katachie say
patient and can and some da fisa minimikuni ya wale 30 years ya bapanyi wa 27 wati we woni no me bapanyi no ne pe we nurse ni pe anka patient and some da wo ya di bi di 6 months a what me anya ako me na wasanka me betana me jade me nyame fisa na me se mi su no nyame bekasa na bekasa na nyankasa mie wo patient abela bom on se patient 6 months pe wane wona akoko ame aka wachi afa na wo beko timpanimfo masam no eno no Sawa, edi enso na gu free mu. Ofa, yeni abaso ye bia. Sesano kra. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu free mu dia acid wompa. Aha, ofa be ye no kra. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na no ne kangen akalan water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na free bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka tse me. Na ye no kra. Me pese obi so hwe. No se sani nsu a wonom no kangen akalan water. Na ba hu no kra make an pa kajina kala water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwo woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kajina kala water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kajin akala water sa opa dodo atu a fatafo new road udu aba wo rutu nkwanta no so amane ko odi mu kakra bi a won sani fa so frɛ number no wate o kwai 0241 449191 ana 0507 379474 Aji mafuya meya yesi hepatitis metuase misirimu asa waya bi na ekikimi emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumemu yare ahoro typhoid awo dunso yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra o kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a Kumasi o feyiase woni Josbro filling station de hwe ni mum ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hassle is everywhere. Sa. Want Eagle to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Check a countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Sababa wa okasa anra no. Ene ya jawusu. Be ma won so kawo no nkuru nra no. Ene maami ya wachese oye ne yire dada no. Omu nyina wo fia. Me friend o kacha nse efie na me mitima ho pepese da ahwere wa onti kromo. Etimi de ba me ba ya ne se me mfifire. Emlanya adwuma sese ye nwale. Die me die bia no. Emlani mensam de emlani. Yo, mama obi a de asem kokoto a. Na wa plead say court na nye we ma no. Na me ka se bi a o be ka kire Mmrantehene na badwafo se be ma no ne na bere. Sebe we la ya da court ko iti mesesa no. Enti sa wodon sa kwa kura ya hometie ne ani bere na ma de ko enti abadwafo monye be kunu mame. Na me ni se ho na obelande. Amen. Me ni se ho na obelande. Na pipa na de o de siabotre. Be mai wonu wisi dan a eda no eye wonu wo madia. Otiase de obetene mu bi.
ɔno akasa so nim sɛ ɔyɛ krakye ni wo a wone ne siiɛ no wowɔ deɛ yɛ half ɔno ne deɛ half no wɔfiri mu a nyame mfa saa ma wo yɛ ne mma dea nti bɛrima biara berɛ a ɔbrɛ ma ne yere ne ne mma nti ɛno deɛ ɔbaa no nso firi mu a nso yɛ bɛrima ne ne mma dea nti make no hurry maame sɛ onyankopɔn sakra wiem na nka wo ne bɛrima yɛ san tu anammɔn ahwɛ mo ma a ka w'ani nyɛ ho anaa mpanimfoɔ srɛ ne deɛ mu kasa ɛkwan a patient ne papa yi de mafa soɔ no awaleɛ koraa mpo no kyɛ sɛ menni anigyeɛ wɔ mu biem enti mehyira so kusekusekuse de ma patient ɔmo paa ɔmo bɔ ɛden ɔmo nkɔyɛ no wɔ ɛsoro ɔmo ɛma me kaade a mɛbɛ bi Sompa 93.1. Okay. A patient in any thing. Okay. Yeah. If you are no one, if you are coming. If you are coming. That's patient in fact. What for 4 years? Hold of fire. Hold of fire. Hold of fire. I just we dear and you have what I say. You know, calling him now. You are the one that here. Na kwambie musoso no ɛyɛ me de sɛ yafa mmra kwan a ya lawyer fo akyerɛ so pɛpɛɛpɛ ɛna yɛ pempam asɛm yi ɛgya wusu sɛ deɛ no ambisa wɔ no asɛm ɔba yi bɛka yi ɛyɛ nokorɛ ana mpakyɛ bi yɛ nokorɛ ebi so nyɛ nokorɛ sɛ deɛ no adeɛ no na meyiri deɛ ne deɛ nyɛ nokorɛ no dɔɔso sene deɛ nokorɛ yo and no de na de no kore do so che de nya no kore and de attend de that way around okay Asem aja usman ma kwa na kire wasim Mmrantehene me dasi eye akus me fe na ko prekope sani ya woka no ye ware mfie aduonu nwotwe kɔ aduonu nkroni na mpanyinfo se ansa na mbrɛkan su besi ni trase no wo de asase katse no aka kyerɛ no sɛ me mɛyɛ mmasɛm a ne gyina meyere ne so adai ona ya na pagya koto oba so ana on pagya me nanso ne wɔyɛ kyerɛ me no na yɛ sɛ mesum yɛ bi edi tua neka me ne meyere hyase wɔ abra na menyɛ ne ho ade me ho no ka kyerɛ me sɛ wonyem ne wo asiri ana me so wonyima ene obewo ana mmiri mu ho ana ewo kwase abema jimifo atanye di odi mi bi o se na mmiri mu ho ana ewo nana me wo ahwerewa ono so wo asuonyu ana me ka kyerɛ nse me ba honom edasi wo ka kyerɛ me sɛ sania o ka sɛ me si patient ye mo fa ase no odi ka di bi ye me sɛ ne wo fa aba ne nkyɛn nti ene de osre mamma ho musuna mo wo etuo bi e wo honom tiabo free nti abo be 8 ena me fa ereto me kwan me duru kwa so no mbu na me de boba e de hyem me di kuma no makora ma onua be ma anadwo dabi na onua be ma e best committee me kuma bro no ma de ma ena me ko me duru me be duru mo honom no ena mbutu na me yiba no fina me ditu me share kwa ho ena me koe me bo punum kwan no bia na ho ma yidin kwan di hu an se eye oba na so one me nyem no na opie wo hu mia no som dikam anadwo bre se obi ni masuonyu a otefa ase ho no me kwankwa hwa wo so one me nyem na bema ene ne da wo so one me nyem na bema ene me da enti se kokodefo empanyimfo ni bi etie mi a me ba panyin e wo kokode se enye me ba na me de me fa ne se adoye ena wodna ba be wa me enti me hwe no akora ne papa oko beach e wa kra nsuafa no se obi nim asunyini bi nim poku a onhwe poku nanim na wonhwe me ba nanim enso firi abofra no mfi ase
mahwɛ na de nakɔ nursing training na wie afan e ba oya ba mpacha wo ba wose nya me ba nti me na ho no ma agya wo nti wo ba pa ni sabri nyina wose nya wo ba mpacha waka ogusu kan nti de na ewo mu ne sɛ bre na sɛ me sɛ mehwɛ ketewa no wie a woni begya aware nti me fa me ho adwene de di nkan kora wose nya me ba de to so nyinu de na maye ne ho ade a me ne te dan ba ko nti en de me gitum sɛ me ba panyini de so sɛ enya me ba enu de me gitum na sɛ de no o kan sɛ sɛ de na o kan sɛ o maame edi afiri akurase ena de baaye no eye no kore na ewiase mu anase abrabo mu no obi edan obi sɛ ne tie bia enam obi so na obi akwakoduro bi sɛ o maame de me firi akurase baaye a no kwasem wa ya ade na me so me baaye no ma nyi ba me no boni aye ne dan a wotimi sesei ba ode me baaye no fa so a wonya bi firi so ne dan me na boss ma nkyɛnse de bo dan no so no me na metoye enti ma me ne ye madoye a wa anye anto amu ma ye no adoye ahoro bebree na eye akos eye meyire a wote ho no ka ensem bebree ɛna wɔyɛ store na nka mpɛso wɔ hyɛ aseɛ sɛ store no wɔ hyɛ aseɛ wɔ hin na yɛ tegu so sika sɛ no wɔde hyɛ aseɛ na yɛ 400 Ghana cedis 4 million menam de ma no table so yɛ pɔn a ne asesa nneɛma no ɛde akoguo ekosi bra sister na no ɔyɛ store hɔ no sɛ ɔntimi anya bi nti wɔtɔn container no ne fi bra no bɔ wamanyɛ no kwasɛm saa brɛ no na makɔ akɔgye 400 na 4 million na mentua nwieyɛ ɛna ɔsɛ ne wobɔ mame amane so obɛnya sika na akyireni akɔ akɔgye ɛna mka sɛ ne bɔ no amane nti maame no ɛma yi sika ɛmeyɛ de tɔe enti misa akɔgye bosia metwa wɔ no wi mkɔgye bosia meyɛ de maame no ɛka sika no 100 cedis ɛkɔ kɛyɛ manso ɛwɔ ne ba no ɛntɛm nti sika na maame no gye maa no yɛsɛ tua no back yɛwie yɛ no yɛmusa ne sɛ sɛ ɔse ɔno ɛna kɔkɔgye sika ɛwɔ credit union ɛde bɛhyɛ adwuma no mu a yɛmusa ne sɛ credit union na ne number yɛ sɛ na me deɛ ɛsi me deɛ sɛ wɔnim ne deɛ no a mɛtumi aka me deɛ asa aka ne deɛ ɛde akyerɛ no na me deɛ yɛ 569 busa sɛ na ɔtɔ so sɛ 950 mekɔ mu kyɛe nti na metumi gye busua wɔ abrɛ wo menam de wokɔm nti store no a ɔɔka no deɛ onim kɔkɔda biara ɛmusa sɛ store no ho adi ne da so obi asoma ne ba Mr. Red store ɛna megya store no ɛde maa no ɛsane nea ɔyɛ yɛ nti busa sɛ store no te sɛ Mr. Red store no bi mu a enti nokwasɛm wɔde ma fa titi nti wɔbɔ kwan bi to hɔ maame ɛna mo so medina fa so bi nti patient deɛ na wɔka no nokwasɛm sɛ yɛde ɔne patient gyina hɔ nom a nea wɔyɛ madɔyɛ ɛyɛ patient de nti a meka saa ne sɛ wo meyere me no wɔ fie na lockdown aba mentimi mpagya watch na wotimi kɔ bie store ɛba no aduane ada na wotimi mpagya watch lockdown na watch for no nko kora meka sɛ bi a ahoɔden mu no ɔba bɛ no aduane edi wɔwie a na ɔlɔko di aka na mehwɛ ayi bi wɔ me phone so me last aduane am di ya me di tu fie hɔ no ɛyɛ gari a na me sika aka 5 cedis ɛna mkɔtɔ side ɛna me de fra ne nsuo nti me twa to me phone so na me si me wire mfida esane deɛ me deɛ no wadbɛyɛ talapia nkwan ɔbɛyɛ talapia nkwan adi bi ahyɛ dem atum ɛkɔ store mentimi nkɔ ntimi ma ho so prɛkopɛ na mka kyɛ patient sɛ pi nea wayɛ no wayɛ adeɛ ebi wokura wɔbɛba no na nsuo ayiri ɛnso so papa medwene wo yam woni di na wɔtwa nsuo no ebi so deɛ onim adwafo no afi no mayɛ bridge no Jesus wɔanya kwan ɛntwa nsuo no a Jesus ɔkɔfa pɔnsa ho ansa no otimi kɔ wonwan ɛde aduane brɛ me esan sɛ onim sɛ menidi yɛ ne nyinaa akyi no ne wɔfa asase a wɔde maa me kɔyɛ so adwuma me brɛ osika no bi di wogye di light oba agya eni ayo meter ne galam sei na me ne kɔkɔyɛ no ɛna me brɛ osika ɛna yɛde kɔgye meter
eja na yese efie no ye ne dai ni galam se na me ne koye no ase ties am kwato ye no misika ni bi na me de bae me diskani ba bi am de wo usika e de kan ekosi bra me ba na wa anka sawa se de wono ye ekosi bra me bra no 2000 se onye emfanhye na dwumam na ebire bi achi me hia me de ma no be bosome ene na kakra me ho an ofre me eja enam se ako sika na wo de ma me de wade ma back say ya me de wade ma back enam se adan oba sa ase so na yesi wo ye adwumanti mintimi ni sika no emfa mfre bidwa enam se se me de ma bro bosome ena enu achi kura no sika na bi na me de gi prepaid sika na bi ena me de to ties ni na ye say ye wawai na yes had na de ekokoma no enti Mmrantehene no kwasem ni sem wa baso bodie bia ama ma abedru sabri na me de ma ka me de ma patient esene me yire no. Okay. Masa, I'm very sorry to hear this from you. We are very, very sorry. If it's a Krobia Sante Kotoko se konfubone otna yare fo ma konfu pa beto no a enyine boni aye. Almost 30 years in marriage with this lady. Enti papa woye wono untimi mo abo ano na we dey compare with 3 years or something like that. Na openly e wo mo say awade ni ni hode, but openly ubie na ne so kire wo bai say o abaso bobi arbema baba waya. In fact, it's very, very bitter. Very, very bitter. Masa, Obani nkuro no o yiwaye. Obai won ka se we nipa boni o ma mi enu ombebo nkuro nura enu ane na nyina obi a kanfo se o ye nipa papa. Pata wote de mekan. Ba bia o how baye ene ba bia unya yie na we introduce girl is where offers. So Asem way is miraculous. So I yes and sencheni bi sa me offers na akokan ya a man ya matriga sa offers kronwa na we so kokan ya ene ma atriga so enti ajawusu mesra wanura obia bo abaso se o kasa yi na na de mesra se immediately she said statement in the side say comparing this girl of 4 years what they got to 29 years pa ho say afibia wo be ya papa ba kokora no a Sompa 93.1 ukuta papa 29 Masa Mr. Mpesa will trace our statement listen immediately before you continue. Nanam pacho machiasa. Okay. Mame I'm sorry, Kafrawai. Bema enema eyenenieni. Na debi amekasa onipa ni munyam ne ahofeso eyesohwe ipa bia nyame amomumu na obo ahofe ne ani munyam a onsohwe soso no 3.1 ahofe ne ani munyam no wa hwe be twist wo here and there sa oba bia obehu bia onya wo ma wonko wotene tena kam na wutua ne ka sika kora ama no a ogina wani munyam no so on penekurasi jaino ha who say tria hana boy mano din obi antimi ngaja back door ya boy mano outside Sompa 93.1 ba mangasai okay abusi afọ abegwa afọ bema usu atwe asai yaso nsem wadna na ibum mame
na me ka se achia ne mu esna bebu nyina da senka wo tenkwam na agya wuso tenkwam yi na mukuta mba mi ni ka by all means a bit me apempam ne mamna ye bet wa vow say in fact one be me asetna de eni wadwe mokora emom ajapade a one ne wo ho krata o ma hu yes ah ane de mo da so ware o aware ne ni ho da no ho enkrata ne de you must know the whereabouts eso hu ba bi wo ajawusu hobra hono makakra me ansana bibi ho ayaka nana mpacho mi ankasa metu se no ade ehiam masetrempa eye menkwa na asomdwi nti bra atete ne hyase no so na me ne yeye no Sompa 93.1 me kan se anye bi kura no me ne woma nti woton a me man bi dibi nti manfa one sidimpo manyi one sidimpo free so na me ne yeye no ana mija hono de ma no oba fie hono no me ne kasa media besi akọ awarefo de nka yanka media me ka ye ka ye dia endi se wo ka media me na mauska me jiska no me se fa kosi fie ma me ana me se o fa enti na tia mpacho bisa no Sompa se okotne fie o na ba be de fie da krokrada me se wo mfa enti pipes na wo pese me de ma no enani 4 days me ho na afre me eja me so kura wodi ka broken la dada nti me yare yenu ma no wo ka so ba be hwe me obi a broken la na se mi wu ama mi wi kwada ni nti no odwino that's why broken 90 okay nti me de compare man ba panyin no se ma wo ma me entwe fon fa frem bi se mi ntimi mfre na nti mo mfa fon frem bi o ma mi pipes na ne 4 days na fa fon na frem eja na me se ako anka me ni wudi nkomo kakra sata na metikem ana me so metikem ani usia ana me so sase mu hia bia ka se efie no me hu se me na metim media ntinka me hia pipes no ana me se wo hia pipes na wo dia na ye dey I don't say shobo nya wo dia enya me nkoa media ya wo nkoa wo dia kasa wo hia pipes no ana wo se ane ana mbusa se pipes no nkoa na wo hia ana wo se ane nyankopon ne me dance ni me ba panyin no ene me dance na me so se pipes no wo hia dia me de bebrew inti twen enra ena me ba panyin ni frɛ me e ka chem se ma me se pipes no se wa amfa ma ne dia ene wodo beba Mmrantehene ho no ana me se oh pipes efie na mu nkura me dia ma ne pipes ne na me di yede eye anyi bi kura no yesi ma nkura no de na me de nyankopon ase ne se ma ha dan wa ha dan ye ma ha dan ntu benya ba bia da so mu ko chinchin kura ba mu benya ba bia da ntu pipes no o pere dia yede nti yes me de bebre nti kontwen nti me kura me ka se me ba panyin no e magi na me ti se ba ha se na me se ne de wo ba be ye no onyenwie nti pipes no me fai and my son what they aba me sadi to hon me dia to fizisi oh a bit make o chanapa me catch the okra o chanapa be here papers papers ne di be na wo so me patch Mr and Mrs very good correct for 3 points mama o se papers no watchna o ma saka ye ne ya na be gene ye be ne ba ho yo me patch on na nkuro no mu no itimi ensembia no fi set baby o de start ye ne me kunu iti ha se Sompa 93.1 enye ne papa another master don't say that and can be that me pacho and can be that enye me na me kan edi ahye na no mesro me pacho yenkoye DNA test bia mama mi ni sa asem that me ba yenkoye DNA test bia I won't allow you say for statement na bra hwe me ba hwe ya ebia na akwada no sa prisla no no dem obro of din agba na ya na mentime mo comfort na mbere no na ya na ya memre ya abaya jaya what Sompa 93.1 wa kasa wa dance die wa fidie so le say wo de wa se mi je nyankopon wa kwama don't fight for yourself what
Master. Nipa bi bewu a ɛna ɔpa ne ba kyɛw na me deɛ memma wunwu anaa memma ewu mɛto no wakɔpa ɔba kyɛw ɔba no memma wɔ assignment wokɔ fie ahwehwɛ no baabi owó bi a wone no nko a nhyia wɔ dɛm ɔwɔ ha ɔbɛgye me nana no a ɔwɔ me nkyɛn no wasan akɔ wo hwehwɛ no master hwɛ what dear me hwa me che opening me pese asma me kan me nye difo me nye komfo me nye malam na me ka kire wo se wo ba no hwehwe no wone ne nko adem na wone ne kasa na na wo ba no ntem nye yi me ya akwada no se wate asemi ya wonte kro obi afren dadadada me pa che me bono mane kra ansa me ba se wo ba ha me pa che no me ne nyina na wo hasi oh ai na wo makwada no wira hosa na na mpa che odi enti a e ma me ye ne sa no kokode e wo hon ni anyi bi kura no e bi nipa be 10 a wo de di hunkomode a kire oni se wo nya wo na wo ba no no me pa che ada na ko was complain na ye bedu ha sei no e na all sign ya mfre kokode ho ye mfre hwe master hwe be pa chawo ye mie kokode se wo yiri firi wachi a enya wo ba mistake o wo yiri wo firi wachi ko ye bibi enyinsen na wo de be se okura akoda ne ye innocent ena na me ka kire wo enti mesrawo obi kan se akwada wawo no ye twene se die so nko yi die ne awo nye da oso onye ne banon ese nyankopon ne na fa so ma hunu die wanyini asi abrosa ma ne stepfather eno kura ye opened ajawusu enu ane ne fa wakasa na sa ensemi mienu yi a abamu me de nyame asese otwe ba ko na san na kwara ne de menka se oba no padwa toafo kwara nim enye emu mfre wo ba no wodem na ona ne kasa sa assignment me pese o ye mame God bless you PD uni asem bia be kande uni asem Sompa 93.1 Sister Coast and never call who will be required so say where the Hoya say where the Hoya I look at me Rasabe a Sister Coast side. Yes, San Pesame. Fine, it is a oh be back. Nanka dwato na odi sia badwafo so say empa ma me chew if say no kore say be me ko kan say na wo fa ase no wa bra nya no kore and you accepted it wo gitum efre ma me ofayere enti you are speaking sensibly o kanya asem tie say ma land there to asunti wo so wo wira ho say abasa fine enti ene na o ka de na wo kama badwafo aka bia bo Mepacho de kakra metimi aka ne se efan baabi no eyemfonso na aba yo nti me sister Kus we ka ho am hu no twice efan baabi no me ko no ho e ma me to the su me ho kire ne se me wofa eni ejos fa sa na be ma ka se ka na de bi de tense eyena se kra de one chorisu me se me no wo fa ase ne bet me kokokode de ma me kokokode na me fe papa ye na me nya no nti ma no nso aka chem so yare nti na me nima de kronti a ama me fe na me nya no nti ama me ko ho nti me kwa me koto na yere wo store ena me ka chem se me hwe me wo fa ti wa na wo claim se wo fa no nya be me na ka se me pa cho de bi on say okay enti udi gwa fa bagwa fo so ye bra ka ni so enti na me tumi ka kakra no udi gwa fa bagwa fo so se ye mpa ma me chew ma me pa chan o mo sa mo so mo
Katachwa medase. Jatwano. Yo mame, wadaruma. Sa bwana hawa nsene bom. Obey. Yedi mi se me kwa den ko ye na dweso obekasa nka mesere nana. Se hu hia so okasa. Na se me mame kasa na. Asem wo. Ba asem na wo kanu. Asante asem de sa na ye no. Bu a otimi so na akodwa atoa na ya ba. Nti we de yanim ha. Na okasa asem na si no. Se bo wadaruma. Bibia kura sa ni wo kura wo ne be ma ntema. Mfanze ya modi ayenka nti odi esi eso se facha na nyame mfanche no na nyame mfanche no na yenko enready aka wadawma abeja for me damase efri makumem e ka kire patient a metimi a wo ne se eba se ene day yawde bia ne bo makumem no se wo pa mo aka se me mfanche me yi yawde bia efri makumem ko asore nende me di achen ko sorry se nyankopon so e di ase achen na ne bibia so e pedana kwem e wona wali ko sorry ko sorry o ya zi ni ana shira won so nya mi be shira wale a obe wale so me da se o ya zi ni me pa cha ana wi ya no ana ba to se ona wi ya no okay akoda we kurade no wo ha ma bi ne sa o ya aso no wadwane ya pi okay unlock down why abusuan for asmeti say no mentai hia bi no dey asmeti say no mentai hia bi na enne me kan wo Israel Nyankopon anim adwuma ne bi ho no mo a na ensese Mmrantehene meje hinhini mu Nyankopon no abaye adwuma aka se Israel Nyankopon di Israel fo anim mfie aduana ya kwantuo mu twitwaje wo kwani asaso se ye no korese se nyame ti ase a awurade mama se nyine hu se wote ase ya boy ya ba Sompa 93.1 FM. Asante Mpe Nipa.